ene nkura nsa bosom efre ne ntoma Okay. no ye na dwen se wo be kire sante hena we ese wo kire sante ni wi a na kire se kon na gu Ede na wote fa prempe ho. Nana prempe tete no afi na akoye te se asante a ye kan ye hubo mu no na asa akoye 70 me ho ase bibibem aperepede saa nti akonwa no ebre toye no ye di we ba nana kwakudu edi nkan ni kufika akari eti kufika akari eto a wotoye no to anana no wonse do no na ahotonim na nti ase nim na nipa nyina na te ye ho asese sabre no me wosana na kufika akari ayete sade na ewu ma kofa abasa atamels enti ba ne saa no na ma penche abe nti we fa akoyi bi ba yese ye mpe no aha koyi bi ba yese ye mpe no na prempe the first ye friend kwakudua. Okay. Kwakudua. Ni yedi ka wo kwakudua odi nkan. Okay. Kufika akari mensa bunsu wono nachi ene na ye pe sa wo hena yedi ni si hwa na ye pinche no enti wo mu koyi abranti se abemu aketo yi die ni huni asem bia ye de na ekokire se wo mu po se ye mpe o ediri bisi so. Okay. Enti na akoye se efa baabi aye ho se ye mpe ti fa baabi na wo mu de na eba na yiwe tai so se sa abemu aketo yi die ni huni enka bia enti wo mu pe ye mpe ye de na ekọ ono ana ye de na isi so. Okay. Okay. Ampa wo ba ya ye de beto mpanyi a yaka nanimu enu wo mu se ye moate ase se sabu pe samu mpe ye de ni isi so afi wo nyina enya aboto ye mu so sa branti ye die yinim se ni huni asem bia enti ye nyina ye pe ene ye di ni prempe eye na kunwa. Wow. Enti nanka wo be ye kwakudua otosu nana kwakudua nanka wo betoso mienu o yinu ne wo kwakudua odi nka wo ho nanka wono na konwa wo be fa no ye kwakudua otosu mienu ne sa predo menteme ho ase ne ade no no a wo mu di akokoduro esi kiti se sabu po ene yedi nye edri prempe the first to. Wow. Arofo abrowa ma yehu edi prempe na nkasa kura no ekwen e fa so ba na ye se wono amu na nka ye nana kwakudua otoso mienu edi a na nka odi bedi akonwa no na so we mempe no ache me se ene amupo mumpo we de wono aha prempe a odi kan ye arwa nyansaponsa kakra ta bi so enti meyen kan no kakra yen hwe se de wo kan ene no betimi ababa behia na yenko enti sawura afe apem dumotwe ahankono adusia 1896 ena prempe a odi kanye otu no to anase ono ane manye enso na yapam na de frimo na abrofo no afande ne ko na mame nkan bibi kakra yansapo yensa som no na yenkwa yenim meka ne poto kasa mewi a mebo ntofua meka bibi kakra bi na yakwa yenim wasena na prempe the first was S2 in March 1888 with S2 name Nana Kwakudua. This name later changed to Prempe the First. Because of the civil war which preceded his estrangement, the chiefs who did not support him continued to cause trouble among the states which were opposed to his estrangement were Kukufu, Mampong, Insuta, Adanse, and Dadiase. The states which supported him were Kumasi, Bekwai, Jabin, Edreso, Ofenso,
Nkranza Enafi Ejosohini was the war general for Nana Prempeh factions during the Civil War. Therefore, after the war, his stool was raised to paramount status. The other Asuna towns within the kingdom who were serving Kumasi direct, but had scattered were all made to come under Ejoso, as requested by Dikopim. Ejoso Hene, Nana Dikopim. According to oral tradition, the defeat of Atrewanes supporters made them desert their towns. The people of Kukufu crossed the Pra River into the protectorate. Those from Mampong and Suta went to Atebubu. There was even the move by the people of Mampong to become British subjects. Mamin fancy animal, edu se wasa metro so, menya kakra honoma, e wose ye kan kwa. Na de na me pese ye twa mfonyi mamu hu no, ene abrewa asema wo kan no. So we se me hyase e kan ye di besi baabi a maduri a. Na che se ni di ankasa ye kwakudu ase de abrewa kan ye na ampa. Afei ne ye wo nkrofo bia no omo mpene so, abrewa kan ya ampa. Ekowi ache omo nso anu omo pene so a na mabodin a ni nyina ekowi ache no omo sese mpo prempe mpo ono ani din bedi ene me nya din prempe no eno nso aba betodwa na me hu se na ye wo aman ni bi nso ho no ma na wo mo mpene so mabodin dada e de akere mo kokofu mampon suta adanse dade ase ena wo mo nso ana wo mo pene na henie no so no Kumasi bekwai dwaben edwoso offenso nkranza na ni nyina mu no na edwoso hene na Dikopim wona na eye na kwakudua ekire obeye prempe the first no na kofo no wona na odi animu enti eduru baabie no sede me kan no ono na oboa on se edwoso ye asonafo akonwa ema wo mo a aman na se nkuro na ye asonafo ne disu nyina no oma wo mu nyina be hye ono edwoso na se ebe kan ho ema wo no boa ma enkoden ebebo ni chidom tese de wo kan ni krata ikura mi no kura wom se na ni din ede nana kwakudua odi kan a otoso mienu asebe ansa na predu mentimi wase ntino prempe the first edin no eba ya enye asem ketwa abuja yanto aso yeduru baabi na wose besa beto aso a mekan na ya hwese de abrewa kan no ene nwoma na ekura ye no ene no ewotwaka bi a yebehu abrewa se de krata ekura mi ene ne ewo kan yi no pepe wow enti ekoba ne sei ena afedie ekowi akire no se nkro we na na omompene so nyina no fedie omboto wo moyam mampon ensuta dade ase ena omonka fedie omboto wo yam ombe so hu se ade bi wo ho a na ye hwehwe ye nyankopɔ okora hwehwe na so se nipa bi ansinkiti a wo se fo de betimi aya na na bo agu ama sa penche no atana hoda bia na wo mu na yesi nkiti no ema ye nto ba mu ye den a ye kan Dikopim yi hene Ejoso hene wode nasonafo a ye wo na chi nyina be hyemu ma ye bodi chidom na kyerese wonya tintiman pa afeni wo mu aya kan nyina na we kura ye nyina ye baako ye kabom ne ye ya na nye no ano no ai idi prempere kura de ye mfanto no so aneti yenhwe koba ne sai ene kowie na wo se nana prempe ono ade ne man ofiri mu na abrofo chi no se abrofo no wo mu di tua kese na ba ayo sabire santifo ye wo tua be ti abo ofre o de to be prim wo pam abrofo su ja bibi to kekekekekekek ye tia gas kura mu dwane ene na ma wo mu di tumi bi patapa bi nya ye wira kire no de ne ko okay na satem no ye ebra na omo pese omo esa afasikedwa no satem ni nyina na ne nammu meboa so wo mu di kanya ye wira de ne ko ye no ekire no ena wo mu sa asomai biem yen sa amra okay nti wo mu ba ye sa ba ekire ye no edi nka no na nka wo mu di na ada ne ko abi so se
wo mu ni asantefo ase ye ne ye be ye koro se ye bituyefo aka kire ye se ye wira no ayede ne ko ye no ye nkoye ne bone na ye kwakire na memuyo na asante so dwene ho se da bi sebi kwase ya woni mu hwe kora woni mu do kono to ahe nti nya ade ya sa nkrofo yi aya be ye bejeja aye kwakora enu ne ma asantefo esa akira borofo hye wo mu ani ya ade ye different from twene so a wo mu ne ya guru twa wo mai hu hia eni wo mu mai di akire ne ye todwom o twa body atwa kwadu tusu o twa body atwa kwadu tusu machiri ye wire o fa ye tusu kwa aburuchiri se eburu ni aye biu se eburu ni aye biu machiri ye wire o eburu ni aye biu aye ti abrofo ne sa akoye no enu o se sa ya mfa ni bedi anko ne se ko dada nkrofo ya ye nyaye wo se ye de akukuduru ena yeko enu na wo mu ba ye sa ne asantefo no be hia ye no a ya asantoa ene obe adowa ate se satem no ansakra na ya asantoa kon no ebeba nya sa ense no nenam mu me kon no ba okay sa bre na ne kon ne ha asa okay eno na wo ma ye te ase na ye ka se ofin so hema satem no yo man hema na se na te sei se wo sa bre no na ye nhihie se we ye man hini we yes ne nyina ye se kura ye boa sanitation okay eno ne ma ofin so hema na mo se ye friends afrane wa odi ka tutu sana ya santo asa tu na ode ma na ode kokon no okay na se satem no na abrofo no epese wono fa asante no mum era na prempe empene so okay aha no eye 1888 ena omo ebeche na omo de ne ekọ 1896 ena o return ye de ne eba ye friend say asante mem hanom no ena ahwe bra no mudi ni si ade so 1888 na se na prempe omudi ni si ade so no anche kura ena saa niema no ehya ase se sorry wo hono mo ansa na 1900 no ekoda ne ekon pa na ya santo a ekon na woni abrofo no koye no mame nkai we nso na yenhwe ba bia waka de aba besi no nso yenhwe se ene no nso betimi akọ ehia mame nkomanim was the people of Kukufu Cross River makai hon mame nkwa those from Mampon and Suta went to Atebubu. There was even the move by the people of Mampon to become British subjects. This period coincided with the scramble for Africa. Therefore, the British government decided to colonize Asante by all means. The governor wrote many letters to the king on the matter, but Nana Prempe I did not yield to his suggestions because his requests were always accompanied by threat. According to Campbell, in one of the letters, the government promised to pay the king £600 sterling. And £600 sterling credit ba yeni akasiska per annum as afibia. He also promised to pay the chiefs of Mampon, Kokofu, Bekwai, Drabin, and the queen mother a total of £1,400 sterling if they agreed to come under the British. But if they refuse, he will eschew Atrebuana, the rival contestants. This luring and threatening behavior of the British made the king and the state become confused. The kingdom had already decided on friendship with the British. That was why the governor was invited to be present at Nana Prempe's entombment. However, it was not duty of British government to appoint a king for them because of the threat. The king appointed an 8-man delegation to go and see the Queen of Britain and have a frank discussion with her on what was happening in the Gold Coast, especially in the Ashanti Kingdom. Nana, ahaya makan bisi. Na se edrumre bi se de wo kana. Abrofo no epe se ye enwesi broni.
on pese na wonom fa asante no mum edi asante so e ma asante be hye wo mase aha na di nti ana ye ka se Ghana no asante ne de ne ho no eno no asante e wo ho ansa na Ghana eba no ko sata me ne me ka se nyina no na yenuanom mfantefo no ene wo mo maka ne nyina e de wo no nsa. That was 1844, the bond of 1844. Ed wo mo nsa akɔhye apamase a wo mo de wo mo akɔhye abrofo na se nanso asante ampene krata ya me kan che se senti anana prempo odi kai wa ampene no na eze wo kɔsra de obi ho na wo kɔ na kakabe nsɛm so odi force se wo kɔgye enkrata asɛm a wo de ba pesa asante ebre wo mo ase be hye wo mase nyina no na ese wo mo pese wo behunahuna na moti abanso yenyi nkonya ankyere no enti edurubre bi enkura me bubo odin ni nyina no eye nkura amampon ka ho ene wo mo makeka na wo pese wo di sika ene empo ken prempe na edi sika beto wo mo enti na nananom bi mo ya na bi no bofu no ko so ma makwan a me amfa sika amfa anto wo mo enti ken prempe no pese wo di sika ebeto no ene aba ahema bi ana wo mo ho enso wo ma ampene eno ne nam so ema ono ken prempe the first etu abofo se wo mo nko nyiresi na wo ne oba ahema e wo no nkotena ase na wo ni nkomo na wo mo hu ne ekoso wa ha wo mo ni nye ho chese we nyina ya ade e keka bo mu a ma abrofo no bufu ya wo mo se kemprempe e ye threat de na koma ti wo se ne wo mo fo no no fo so ye che no de ne kwa na kane ni nyina so no se kunsi ni ye kire wo hena na kun negu ya kire mu wira e kun negu mekai eno no mbebo amane a na satem ya asanto awo no ma ne bufu ye no ose otwea akwasi kokko ototra separate ase hwan me mpene e ma wo mfa ye wura ni mmeye fom sa oche no no abrewa enwuma ekire ma oche ne che ohema no ho nso kan ho enye ono nko a echi ni nua ba ko kan o chechiri wo mu na no fo ba che se mo amaka de mu di tu bibia okay enti ye kono a ye bewe na se enu akire yi ansa na omusa abeche ya asanto abra o ye se sikadwa no mpene no kono si ye no enu achimfie bebe kuraza okay na ye satem kwa metua nso abam se kwa metua de ono abroforo be no wode ne hokobo mu enu wo ye no ho se o ya aso wa ha aso ni ha aso wa ha aso ni ha enu wo wurawura mu se de obenye sika adi na wahunu baabi esikadwa no wo no wode akira abrofo no ama abrofo na faako okay eno na ya santo ahuri gina ya ono so omo che no e ho kan na prempe ho no okay abusia yanku ya nim ne yentwe na prempe afei ebra a wo mo de no eba ebedruye no ne ye hye ho fa ya hyeda ye pese ye kaaka amonema na edi besi so na afei ye wura kuntunkuni ni mu na ye di si na ye de ko eno nti se wohwe ma abrewa se de ekura mi ekire mu na yese na prempe won mo che no ko eza no ekire yi ansa na omode ne eba ye na ye February busumi no mu eno omode ne bae na omode ne bae ne na anche eno to anan mo nsie do na yese ye na prempe enya de awuwi wo e wo sechi okay oba o mem hanom sa bae sa bedi na konwa sa bedi na konwa se de da ho na ne ho nchichi bibia pepepe okay na yese wo hwe a di ade ne free obenem bosome ne da ne to so aduonu nsia afia pem edunwotwe aduowotwe enwotwe no mu 26 March 1888 ena ohya ase di ade ena oto anan mo nse do ewo afe apem edunkono aduasa baako 1931 mu ena oto anananom ewo ense do abra na chese wo modi ne free se shilsa waba omem hanom wa ha wo di na konwa wo ye ne oba ne nhihye ye da ho dade nyina wo sa hyehyɛ ne kan enti ono na chi no ena prempe otoso mienu bae prempe de sekan okay nana kwa mchirichi okay ono ne nana kwa mechirichi no chiri echie a wo kire ye se okọ adum prisons wonom na onyini bi a ya obi gina so a wo bọ dawuro no eho ena o chiri chie na odwa ne mu a nti amoma ye sa onyini na si wo saada no sabre na enkransa fo ne asantefo eko na ekun mu no ena nkransa bosom efre ne ntoma okay no ye na dwen se wo be kire sante hena we
se wɔkyere santehini wie a na kyerɛ sɛ kon no gu saa brɛ na prɛmpɛ the first ɛna te akonnwa so Okay. enti da no a ɔbaaeɛ no na mɛɛma yi gu sam mɛɛma yi kɔkɔn nti onim sɛ aka wɔ hene nko a wɔ fie ɛna ɔbɛkyerɛ ɛno ne saa bɛɛma yi a wɔgyina ogyata no so bɔ dawuro no ɛfrɛ no opoku tentene Opoku tenten. Na me so opoku tenten, na me so opoku nadu. Saa dum na me de papa. Oburonie na tiribi so akonfo miensa se ye kokko abare konkonti ma adwora wo sika no dwure anwe adue buruwe esita bodie ntabre koya ayi bidia na ye twe Wow. adue buruwe am se meyo na me nyamanye me yanka bede adue buruwe am se meye na me nyamanye me yanka bedru Wow. adue buruwe nti opoku tentere no ene wo kyere sebo no etwie efire no etwie we wo mu ye ne ni jata Ai. wo mu nhunu ye Okay. ne ye ko twie sebo pa Okay. no opoku tentere e kyere no no wo wai n'anum wo wai n'anum no na kwa me kiritwie maame na wo ko awo pepe na akola na je nga Wow. ena opoku tentere fa dawuru no gyina no so na wo bu mema momiru ma kiritwie nti ne kyerɛ sɛ kwame akola no wo be kiritwie no ye di ni to no so Okay. kwame kiritwie Okay. Na say ehɔ no nso de no ɛma na enya ho nti mu a monim adum wo de kɔ prisons methodist obi anu ho a na ɛsɛ hɔ no afei jata ye frɛ ne kyɛm so jata wo de wo kyɛm ene wo se boso so di otwie kurotwie Okay. mansa Okay. Na say wo honi ye siwe sesi a ndi a ɛyɛ jata jata enye twie edine no so wo hɔ no so edine no so da hɔ no so ye etwie. Okay. Enye won so na wo se efre odenkyem mena so no ɛhɔ ye me nana no mboro no adenkyem mena so no nti ɛhɔ no hye adenkyem mena so no mu sɛ wo ni de ye bɛyɛ ani si hɔ okay sɛ de bɛyɛ a baabi e besi a obi afiri baabi ba obi hu nti ɛna hɔ saa rana baat no so na ye bɛyɛ di si ye no okay nti ye bɛsrɛ nananom mom yɛnhwɛ na sɛ ye betumi ayɛ nsesan a yenye nsesan na yenye netwie ne prɛko na yehu kan se we si we de jata na ehu ohun won so de wo kyɛm won so de wo kyɛm we nye twie ɛyɛ sebɔ ja ko sebo ko twie sebo no okay ti na nanom ko twie amansa sebo sa sebɔ na ne ho dame no dame se ko twie amansa to nsio ma ne ho anefo na nso ne ho nsensan ne de nanom so de to dwom tane no ye ntan ne ye goro ntan ko twie amansa da hem kwe Okurochi amansa da hem kwe adowa na edini mai kunturun fiusi boso na masai ne ma wono wow that is say oda hem kwa adowa na ma no oha na ye ne dia okay eti nananom yenhwe se beti an nsacha ya yenye na ehɔ na nkasa kran kensi signboard ne yehu se aha de nkyemmena so na ese eneme so katakata ka bom bibiri ye fra ba bia adum dia amena ye sa nyina ne se apetrapa no asa de nkyemmena so ye dia sa akonwa no ayera atonsuom ya se kura ye wo ye nim de ye di akonwa ne nam okay ya me wakofo poma me to me nim se ye me nananom agapade na ato agyajeje mu no me da ho amena nananom be nananom be gina wachi na aye se baabi a ene nam ne de efefa ne de behunu baabi a de nkyemna so materisi da no wo no pepepepepepe ena ne kwanhwi na kwantwa aya mu soso no ene ya beye otwi a anka ono ena je asanteman si ho no ono be ma na wo je asanteman efiri twie ni nsemu no anu nso ya ye na si ho okay so ko edum wo de kwa ase ho a
ɛhɔ nom no yɛ santehene chiame hene ne boro no so ɔbɛrima bi agya ne ntɛm egu ne nsa so a wogu nsa ɛhɔ yɛ fire ho nhyia ase okay nti santehene chiame panyini no ɛhɔ no yɛ ne dia ɛhɔ yɛ ne dia a yɛ fire no nhyia ase poku okay arwa ye wura kuntunkuri nim fa den chemena so echa anwom no mame na ye mfa nwuram Eko ewie ni anuma ye bresi amue enu we nu brabeyoma Obaye mecha panyin enu onu be ko di ohene wo ye ni anuma ye bresi amue enu we nu brabeyoma Adanchemwa so echa panyin enu onu be ko di ohene tie ewie ni anuma ye bresi amue enu we nu brabeyoma endamiti ye betetia that was say o hempanyin ba panyin ni echa panyin enso say sun bi abeda no so a wontimi nkode wo hene wo say de ye kan kokuo si asemala nkwa danso hwe oda bia owura danso hwe oda bia enti ono so ye ka bia mana asi ne so se ye hu se wo hu na emu mo hu yi ai hu yi o hwe mi na wonim wo hwe no wonim nti e pese wonim wo eti aja bia emi ze video ni nyina wo hwe enti we nso wo behwe na de ma tu di na de ya tu di foforo pato ya abodoma foforo kra danso abrem bomoden minim se wonim abre wa batu wonim no enti nim no why na ye nso de so na ye nko mi di ni afza panyini owusu adum ya bia am so de maka di obenimu pa obenimu ye so na ye nko bomoden share video subscribe na like na fa wadwe nche so efa eto ase efa mame ya ma mmoni hwe Adenti ni ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore so tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntoma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam Fafam ne honhon hia na America sa Sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame